So memo akwa ba Mradum TV bedwam. Midi de afia amankwa tamaklo. Ene Dr. Monata ene kase. Oboy pa ti. Komo no born ni so tofa krade ma ye nwa no. Me sure so ate ase. Ti ene no ye to so na ya hye bones no ye wo nipadua ni mo. No bo so nti ye nhwe se de bones no ene eti bone be ni mo bo a wo problem ni ano no ene ne sei. Fasidama endpoint homeopathic clinic na daroma na ya boyre mo Dr. Atnaya ene na ide kase da organize mu akwaba na na se papa obone nyina to fa de ama ye no ano na ye ntwo so na ye hwe functions bones no ebia ne ye na bones ni tuatua he ye ha na wana asese the last bebre ye ma etiefo ne ahwefo nyina so dwuma pakesi a omode omo radio na ne TV na to so ofa no mpene ne no amekan na ni dwumedi a edidi edoso but ofa me ensampa wontimi enyim firi ho no a baako e provide me be a shape shape on say foundation ya de ho hia o si dan foundation in the shape of a dino ana ade baako esan ne say it provide support support no so no say all support will be an say all the bible be na the eba and the support no all support will be no one supporting ya it made the how kasieba nti say offer numpina support the mano de edoso emu bi ene say offer wonsa na offer ojonku na obefa okotudwa enema bi ewo numpini mu a Emma numpini numpinshia. Okay. And in I nupia a one numpini, ye koy him 19 say a become was okay. Anna, apart from support, a provided a sanso de Bible about on same primi da. And conform breed that or what that woman which is too bad. Okay. Or ha numpi be anyhow. We phone any numpi. But what that now do we name butua? When there a lot of pressure to organs abdominal cavity no liver or kidney or pancreas or gallbladder money or spleen na or hanomono but what that no what the back what that with chia obefa or spinal cord na or lumbar vertebra na it provide some kind of cushion be my organs na honam na kwa no double call, but se kobasa what there would to say let me say what's on the bed in be any so nti essence ye won numpe ewo ye chininti no wo da se ya obewu se organs na ye den arrest kama ana ofa ye mfe hanom na enumpe wo ho ye mfe hanom na ye kidney na ye nsa no ewo aye kan wasem no nti ema ye rib cage na wo honom no there are a lot of protection and support on some than ribs and I think says functions are in umpino a part there. Now I think and the intimate for your sin and 20. Yes, so a part of the bones. But honomono a or dentist and dental therapist or speciality or meeting at don't to call. Kese wo mopa nti se yehwese aka enumpewu dia na se boy even ye duane die mu ekobasa wo se eye wo ya na numpe na wo ha no se no wo ja no ho atechimu a ebeye din mpo se wo betima ye den edidi timini se enumpe ehu hia papa me kai se me ye cancer treatment radiotherapy a me ye ne kemo no e ma me se a ewo me dodo mu ha esro no form the etutu enti medura ne dim no me resane kakra enti se ya ade a anka me nom pene ho no emu wa hoden a ka me de pan no hye me no papa na me re enti nom pe ya ade a ehu hia pa me ka say last year ba wo ka bi na I thought say bo foundation bi a wo ba not knowing say one kasa wo experience yes more foundation yes cancer foundation wo de na eden na head and neck ne fuam me kon to say goiter nti wo metin ya won say enwe na emre pa won hwe be ka say ho ne pa yes ni na ye kemu na adaroma be nkwa ihia sa why ade
yɛmfa nsi hɛ ne That's ɔkyena nkwa ahoɔden wɔ hɔ yɛbɛto aso Dr. Edmond Arthur na yɛtee ne nka no yɛntie ne yie paa bones no wɔ dwumadie di nti wode wante hwee koraa no ɛna wafu so cause ɛsɛ wode pressure ɛto systems na terms na ɔbobɔ odin no nyinaa that was sideways na da wɔkyi woyɛ okay wante hwee koraa de saa nneɛma tiri fɛ no bɔ ntoma no na fa kɔkyena nso ade pakye ya no waka yɛ ho ne ato aso wohyɛ point wɔ baabi a bɔbrɛ mu sɛ yare nko ade a wakɔgye wayaresa wɔ hɔ na mmom bibi kyerɛ wadwene apɔmuden mu so a wofrɛ no wɔbɛgye wo so 0244867068 nkwa hoɔden wɔ hɔ ɔkyena ɛbɛsɛ hyia